TVGH. Mo yɛ na mo kɔe. Bi ano kasa den wura o kɔe. Na sɛ mo ate sɛ lockdown mo nhyɛ dɛ. Na mo nsa dɛm no yɛ sɛ mo na na wɔtwe koraa maa mo dwa mo di yɛ asa. Nti di adeɛ na wokɔtɔ. Montɔ gyeene nka ho. Na ɛno nso na ɛno nso mobɛdi ne nyinaa ne na kyena moasan apue akɔdi dwa. Yɛbɛdi no ɛndɛ ne kye. Na adeɛ kye a moasan apue akɔdi dwa. Moayɛ mo adwene sɛ da biara mobɛdi dwa. Oh, Continue adwadie no anam na asogyafoɔ yɛkye mo no yɛbɔ mo a mo se yɛabɔ mo. Wɔ abere a Ghana aban no aka akyerɛ mo sɛ ma obiara mpue. Yɛpaakyɛw o, yɛankasa yɛnni sika. Yɛyɛ obi adwuma. Yɛso yɛde akyi yɛ koraa kyɛ. Ansa na wei no ba yɛ nti ama yɛ ni sika. Nti no hand sanitizer no na ɛyɛ sɛ ɔde pepa wo nsa, gloves ne deɛ ɛsɛ ɔhyɛ wɔn ne na wɛn. Ɛne deɛ ɛne deɛ yɛwɔ bi wɔ fie. Na awɔ bi wɔ fie ni anka sɛ wo pia no yɛ kaa sɛ fa hyɛ da. Ni yɛ kaa sɛ mo fa nhyɛ nda anaa mo fa nfa mo nsa nna. Sanitizer na ɛwɔ bi na. Sanitizer ne sanitizer ne sanitizer ne ɛna wonam kurom na adeɛ no wɔ kurom na ehu no mo nfa nka mo na mo nam meboa. Eti. Yɛpa mo kyɛw o, mmerɛ a yɛbreki yɛ no, yɛankɔ kurom nti amma yɛantumi antɔ. Nti yɛwɔ fie nko. Officer, but monhwɛ mu nyina yadeɛ no ehu. Monhwɛ na moampie bio. Modi mo mokɔtɔ wie a monhwɛ na moampie bio. Yɛ saa a yɛkyee mo a yɛbɛgyeli mo straight. Mote? Monka nkɔtɔ deɛ moka mmɛsra. Mepa mo kyɛw yɛda mo ase. Monkɔkyeakyea o, monkɔkyeakyea. Mo ne nsekuro ne mfenim na moakyeakyeakyea no. Na nkurɔfoɔ bu a ɛsɛ wɔtwe wɔn 120 million. Obu a wɔnya. Enti mayɛ m'adwene sɛ this time obi a bɛkye no biara no, na naa no MC yi ne ka. Yɛbrɛ ɔno nso MC yi. Yɛkye na ne yɛkwa no, yɛbɛma amanfoɔ ate ayi bɔnka mu te sɛ ayi no. Because obu a ahwɛ no yɔbea na 120 million wɔnya. Ɛne ɛmfa no kɔtum sɛ ammɔ no kama no aduane. Te gɔtɛm ama obi dwa. Adɛn? Astro Oya TVGH. Like, subscribe, share, and comment.